omo agudie to omo ensemo me ne wo ka say enipa mako nson na ye Bureau of National Security e wo mo ene afi eye national security personnel makeka omo ho abom na watumi akwachi nipa mako nson no obone a wono ye nyina ne se ene so kopie mu e wo ye evaluate ajomoro dwura mensi no emu a mine company ba ko ho no mu a wo mu ye omodwo mu do mu kuta nkrata na sankrofo ya China ni ka ho bi atimi akwakosi asase ne ja efa baabi ana wo mu etu fo mu agudie ye nambra kwan so kese wo tu discan egu obotom na namram so mu aposifo akaka wo ho aboma sankrofo mu nipa nson watimi akwachire wo no. National Investigation Bureau NIB akwachi Ghana for insia any Chinese ni baako a womo akogu Okoben Mining Company Limited asase so etu egudie a ye ma omo saa akonya no ensem no akiremu se egudie na omanfo etu ho no womo ebowura ensase a womo edua koko esese ho nina ensu a eda ho eye ankobra nsuo no ehon nso womo bowurem esse nsuo no NIB foi echi omanfo yi eje womo emfidi a na omo didi saa ejuma no womo ede womo akoma axim aposifo so omo nya ensemnimu enhwehwemu